mu na ASANTEHEMAA DOTEYIE nene da etoso nan nene ne pomponso nene twatoɔ penifo wo kasa bi obrofo kasa mu say last days are always dangerous na enokre ene obedrum en chef kase mu a yate so wa ha ya bre wa ha papa sane dom a aba betwa hia ba bi agina nya ba bi a wo senka nipa egina empo sanse presidential days no echi enso nipa na buso ama fedie chese opo akora mpoa ene nipa na buso aba be yes ampempensuo yegusu din komo enche bia no tumfo setutu abebi o santehene ebetena ase Ghana mampani Excellency John Dramani Mahama abetena ase kane mampani na danko akufo ado kane mampani John Ejekum Kufuor former vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne mpanimfo titiri ne anintim ama hodo mpanimfo a wo musi omanam wo ha no musi ya ene de twato meka say abrewati ada so dampem omanfo hwe ne echi enche otumfo se tutu besan apagya ne mu na wakọ ASANTEHEMAA na himfie babi ededa no na akọ hwe ama jasefo ede no ato adakam ansana wapagya mu no ede aba dwabrema ma ya wufusom de amano na chese owie wufusom no je a na wawie yaka no na nanom nko a wono mamamre ni wamane a ewo so hwe na wonom ye frem na na sempofo na ye ba kwasi ada no na egusu agina mu a bepem ne ya edidwade ne bawie me wo ohenkase so ni bona ni ma nso obi a onim ne pa bia onim kra se wo ye ohena na de wahunu din adodo na din no Ghana ha eye kachire kwame apia ne moma nei wo nkonwadi kese na na de mu oduro na odi na agisa wa abo ni nyina ho me da se na se me din ne na office be de ade mu oduro trimude kachire kwame apia the first na office be de ade mu oduro kachire ade mu oduro trimude e ka ho se kachire na na se otrimi ode mo pia akonwa no na ma otrimi oda na se emu ode miamu no kachire ntimi na mo a metiri da me kon ho dada ntino sa ade mu oduro be ka ho de ane chese mitiri ma me dem mo samanfo nim se wonya ka chire o ba ka chire ni edin da oso aba be ka ho no de yafa because ka so ya ka chire se kwa miki so ho ya chire miki ho ya chire se be mpani wo se ye wotafo ni nu onkurata enso no we tafo ofri tafo edi e aka ho na wo okokofu afam meboa me wa mansia afam kokofu asaman oman hene na ne brempon ne me oman hene benkum hene ne me okay e na me ye the Tiaso in a lake. And yana nanom the Konji Lake Bosomtree. Esi ho. Ye suan ho ade wo school no. The Lake Bosomtree me man hene okuji asuo aduji madea. And I friend okuji asuo no. The friend okuji asuo. Okuji asuo no so. Okuji asuo yana nanom. Enti e ba sa no. Na yana na aduji mana oji asuo no. Obo me na na benkum. E ma okotena asuo na no a ohwe asuo no so. And what did ASANTEHEMAA enti no me na mhwe lake bosomtwe so ma okoji asuo ma yede som yewura enti e ka se ka bosomtwe suo no ho abakosem kakra che ya obetimi aka kire anu de metimi aka efri nipa oba befa okọ ahayo no a bofo no metimi aka na gese yenya ehumre no wo kana wo ya no kaje bia na ye destiny anu enti na eduru sa abre ndia ye pemmre ne yaka amanfo akeka stories no bebre so mo no original one kuta mo na ebosrem ka enti no original one ne de ekita me ana ekita sama ma yes enipa dodo na ntimi nware ntwasuo no enkonkosi na nsan de abrofo bi broni bi ba betwa am say last year no broni bi ba bedware twa am say nipa me no se me nsa na etimi adware atwa enso no da so kuta na ho odin se de etie kane no ekita na ho odin na wo betimi adware atwa na wo ji hu dia ewa amamre ne amane e wo se yeye okay ani e wa anya dia wo ma okwan ba utimi ye dia nsuo no ma okwan na se broni no oba ye no mo ya amamre no ma no ye ko nsuo na no sabre kra na me wa brochire oba ye no a obesere ye no man hene no sabre na me ho ba na ade e be kya ma kwa brochire timi ja ho ko ba de ko so nyina no me hwe obesere ma na nanom kogu nsa e ma de ono nso ese wo ye no ono nso ye ansa na wote no ho ato nsuo do nana minim se waba na woba yeso obehunu wani so ade mo ka ho bi ene ye se ne wahunu oma se de ya na edom no aka no we ya asante amamre ne omo de aka ho se kutu se bam in fact se ka se asante ya oman a ya na ebinum nyini enti enne de amanfo behunu o TV so ne omo
krabehwe for no mba behwe ye no ombehu se sebe asante ye oman nipa na ba free echirichiri ne benche aba we kire se asante man no ye wodo ye nyanyi mu asante nyam papa mu enti na ama sebe mamfra nyina aba bedru ha edom no aba no menam mehu bida na wakasa kra osi mu se wo ba no ebra akasa oba nso wo che wo bre kwam ma bre wo kwam almost 2 hours ansa na yetimi atenase ti ya kasa ye no Adom TV wa ha no de na wo se kwam bia so me so mbeto manu mutuo e de kira adofo ne ahwefo yen se wo bre pie nim so wo dwuma de bebre ne mom wunua kuma dada kedi na ye no ho ntoto ye ne se na duro me da se dada kedi ye no ho ntoto ye no de nyame ya adom a eye memenda ochinachi memenda ya 20th ochinachi memenda 20th September ya 2025 ena Yesu ama ye nua dada kedi ye ewo State House memenda no pa ye no Nkran State House memenda no pa no nso pepepe no na dada kedi ya de na to mpem ya de na to mpem ma adofo ne agyamfo nyina ba behwe ye nua na ni achi a na nyame Adom yamampani John Mama wamano assisted state barrier enti no decoration ne niama nyina no eguso kosome ne wo kasai enti se omo bana se omo be pay wo omo tribute anase de omo be ye no wia be se dumie no kodonko no ye be pagya no ye de na ba agona saman but ye no beto aso memenda no e wo State House ne ye de na ba agona saman ne be du agona saman a eye ni kurom ASANTEHEMAA a memenda anadwo no ye bebo legendary concert e de amano anyomtofo bebre eba efi Nkran ne Ashanti region ha bono ne ade omu nyina eba be ka ho na ye wie a kwasiada anopa no ye bie no so a kire adofo e wo Ashanti region ha na omu no nso ba agona saman ho na se omu no nso behwe ye nuana ni achi wie a efi no ndu kodu ba ko no ne yakope no krabre ne yabanum ne sikasa kwasiada say ye ne woni family no ye ne Nkran na de no agona saman ya ASANTEHEMAA okay memenda ya okay eti de want me emman Nkran no ntwen ana wonhia de want me makumase ha no ana ASANTEHEMAA mu ha no agona saman ontwen e won Nkran ana de want me man Nkran no nso no ono nso ntwen se de o kan ye no ye ba na wo hia yen e wo agona saman e free memene da nwumre na akọ ne kwasiada no ne kwasiada na nwumre no na ye gya enua no kwan okay meda wase na minim se e den ya nkomo na o si edi bi ka ho na ye mama mfo se dada kedi wa ba besom Ghana nti e o si ye gya ne kwan a ye gya ne kwan yie e ma ne ye fe mate me nsome da ase nti ne ye besre adofo e wa ASANTEHEMAA mu nyina se memenda ne kwasiada no omumra no maye moa omunso won Nkran omaye moa efiri mamponte bi ana obi nim kwan na efiri mamponte sa ba kona eni agona no amani nifa enti efiri agona nkwa na obi sa agona sama ufi agona ekwa agona sama kwa be 5 minutes enu 2 miles enti be 5 minutes dey o kan ena de atoso kura no ye be sere jama asefo mampon bipua de kofa wiamo ase no obi amra efijase we secretary mo wakasa omo emra no mo meboan na eye no enyefe medase nana office be de ade mu oduro dirimu de ka kire kwame apia na otese ne ne edi enkomo no afa baba bewura ene amamra ne amane be de atwaguo se yepagya mu firi ade be koso no ye wo otufuo abusuakuruwa ehene nana wusu e wa ha na yene nana wusu ebedi nkomo ye fa nase ma my way insurance o se senye my way akase no we mpacho ba bia wo bia dial *165# na assign up na efri sabre no di momo no di tua kakra de to ho a esi achi ba beboa wo na wonso obi bia akokama abra wo ahohia bremu ho na abehunu sampa my way insurance so aba omoa Franco Trading Enterprise eton phone papa ene ho akade laptops and printers and Kingdom Herbal Center or the Kingdom Garlic Bitters, Kingdom Garlic Capsules and afi Kingdom Manpower Capsules abedwa so enti garlic bitters no ene ne capsules no beboa mamuja no edi afrusa ne abrebia esa immune booster beboa wo yie papa na Manpower Capsules no so aboa wo mpem City Blood Tonic eti wonum
ema otimi didi uhia moja eye city blood tonic no ene be boa na wanya moja uhia loss na eba mesha eye etridi edro se malaria nko an ne udi asie dia loss na eba mesha ne kan fama level 2 family wash ema no on fa siesie mo fa hohoro mo ho na akosua no anim emrenyam na ye beto ankomo no so wona na usu a otumfo abusua kuru wa hene wono aso ena eja ene amamra ne amane ahodo no afa na aduro ne so ene dwumadi e bekoso na adwin no efakase na sini na so na memo akwa babiem mejuso bro migiri so ho ye nyame Adom pa cho me ho ye pa na no brada na edi nkomo na ye yese be sa sie ho so na eye no pempenso a ye duri se obi be sia na eye duru wo penso ankasa enei ebrebe na wo so otumfo epagya ne mu na opagya ne mu so a afi ye di nkomo na to aso baabi a eko edika me ma wahwefo nyina mo hwe Adom TV fo nyina ha sa mo makwa baba mo fidi kesie so ne manhia ene sebe e ma me na ahema yi kesie ase na se ne wadi ka bo medina bibia wie ne dem sa me sa emo medin bio o sa bo enipa baji ni din wa me prinyin kire ana sa bo din no na twoma da kure se ni wura na no mate bro ahwefo madam my friend na osu kotua otoso mienu tumfo da abo ase hene tumfo abuso kuru ahene medin no nana minim se enei dwumadi ne ye ne awia ne sa na ye de aka no adane ama wo se de amambre kwan so enamo so ena oba pani ebe akoduru sebe preman no ebrebe na otumfo be pagya ne mu madam ma sebe tumfo de ewura no ora ma metere so ma sore ebrebe opebia obitima sore na mo de minim se ebia kwa normally na se mpre bebre no obepagya ne mu ebia no me ensan de kono na ho ne de itibia na nyankopon ya doma na opagya ne enne no obepagya ne mu ntem kakra na ebe sa ya ufusuma ma abrewa ene adade ntem ma opagya ne mu ntem kakra na sa adwumadi ne tema koso ansa na afi no anwumre no ade esuma ba no ya de nafa bantema na firi ya de na ba breman matise jasefo ne behwe ede no ato adakam ho no udwumadi ne bi wo ho Odawma ya ho de medwumadi ni ho meme duru ho a mekohwe kire obusokuru a ho sebe ya omode ne ba besena na ba breman a meso ma akoya apai akoye mpai bo kwasere kwam ne nananom akakasa se ne abani nti no omunye nananom awa atu mfa na maye obusokuru a ye bantama ho na dabi busokuru a breman okay ma yenhwe na no yedi nkomo no na wo ka bibi fa enipa e wo se wo mote wo ho ase ne na wo mo etena fie sebe ya wo mo nkosia de yenhia ana se wo mo nkonkonya amane no nkomo no mepese obesi su biem sanse na no pe ye fa kurom no ne kurom ayedin na se da bi na nanom anka ne za wo ka se anwumre mum so asa no pe nyina kurom ayedin wo be kire mbiem mama ye dedika no emede wase ene aporo amako boye na muhu se asantema mu hade se yewura asantehene onye bia no ka se ya awo se ye adwuma nempo ye aye na chidifo na ye sebe ne nko anu ye som na ye na se no ye behwa ma ye adwuma enti se na ukokrum na ko hunu sa ampa ekrum ayedin ampa ne kwa so ano no e kire se tumi bi kasa na se sebe aboa bia ode no huhu ena wen nafu bi santehene ne kase ya wo ye ene sikadwa kase ye ne asantema kase ye no ye ne ya hye santefo ye na se nyina no ye tie no e de ye adwuma pepepe enti no obi kura ma ne nuru ansa na okase me wura fi me ho enti wo ha ase ntema firi kurum na won pa asem penifo se akokoda ntema onya amana na uka na no se woni wodom ebeti asikurum mo benya ati asikurum wadaruma penifo se sabe anya do be ma be fa na ira e woni tirim na so edi ka kana de beni bi me de penifo se be ma be fa na ira e woni tirim be ma be fa na ira e woni tirim okay se duro nwumre na se be ma ofuru se nde na kono e kire se wo so de na ira se be ehia na e wonu ti mo fa ni nkomo nkire obi eduru ho no aji ye obeye mo ba ne hu se na se wo kwa se ne de unsi su biem se obeti asikurum se amanya na fa na ni pompon so duru
na enye ndu hokura se betiasi na aduro amane ne nye ndu hokura no bese betiasi fom me ne me nko fom abrafo ne me dom ne me mama akase ka me ho ekura se besi ti Yakobon aye adom na ebre na wie dudi a de tie bia na beba so e betiasi twom na boye kakra asanteman na enya ye ka asanteman so a enye sebe Kumasi kurom nko a ye wo oman no ne nkurabata bi wo baabi ahodo pii eti baabi asanteman ekokoduru bia ena ye nantam ne wom anase nei Kumasi man mu oh ahihye ne de nananom na ka baabi asanteman koduru bia no awso bia da rese baabi obia wo bia nim se ye de ni die sonko de ma na ahema sebe okwa akurai to ya santini ya baabi a wo bia no unum se bere du se wo se woda na so nam se dwumadi ne pompon so pa na Kumasi ni no na ha na amane ni na bekoso titru abusokuru ana mehene benante abo apro de abo akwaya to ho se be ya na obekwododo de amaye na ma nanim nyama ada adi ni no ayi Kumasi ha na dwumadi so ho kese pa ti na nanom committee fo kra mo ye yen ho hyehye no eye se kese pa na de ejire Kumasi so. Okay, na emu no emu na mo de beko ana mo no prapra kwam ye prapra kwam emu no se be ye wura asante na o hye ne bibia o kwa fa so hye ne bibia nti obia ondumadi ewodi o mo hwe se emu no ebeko so wo ho ena o mo hwe se emu no ko ebedi ani mu so wo ho ena o mo hwe se emu no ba ansa na mu no meduru ho no na ba bia ye din ya ma ani dia de ma na hema se oba no aye adwuma no eno so wo ho eno na abusokuru wa hene aye sa adwuma no se ba bia be ye din asana na abetwam na se ne nana obaye be sore pa o oh mitumi ne be sore ne ba yie otumi be sore pa me ka mitumi a me kire se dwumadi a me di masante se ode ama me se menye no eno ho konya ba se me je ne me pa mo frefre ne ta kom ana se mo de ne ti sei oh ewiase no honhu obi a mu anye konfon ko honhu mo no mu ena nye sofo ko honhu mo no mu Yakobon ne honhu fa nipa bebre mu saa na tumidie ne honhu bia so wo obi a bi enti ebire du sa wo be ye odwuma ena eba ma wo ye adwuma eno nche sa wo ye konfo saa na te enti wo de na de se bre ne beso a ji se mo de nsangu form ana mo kanche nsa na afi mo tie sim aye mo adwuma no oh ansana meduru ho ebeba se me kwakwa ya ma na efiri ha bibia wi a me pentam tumidi ka kwa me nkunwa dam ekobo me nana mo nkaye se de sante ne tumadi a ya si ewie ha na aha me pentam kwa me nkunwa dam ko ya ma ko ya paye ese me nana mo se dwumadi na mo ye masante na me beto aso no eho asa ba se me sa hia se me ye biu enti me kwakwa enti mo bie kwa ma me no mo me tudom no mo ne me nko ti me firi ho a bia ya amane obusokuru ho no medical akwa akogunza akwa ya amane ansa na afema tiesi kuru sana eno betwa moja be sana wakan mo betwa moja dem se moja de na wakan so kan moja enipa no ya musimo ye afrim ana era so tem enipa de na wakan oh enipa de ne de ya makokwa so obi ana de eni obi ani asem de opa asem no ono na ebia na ho kwakere no nemo ye kwore de enye enipa nti ene ye kwase de enipa koya paye ye wono ma ho a esisi o se so ko Bible mu a Yakobon ka sa Abraham ko ba fode ma no na Abraham ko ba fode no ka so fa ne ba Isaac ne nko na ayeden enso di so nemo ko duru ho no nyame ma wo ma no ade am fa ma fode no ene oja enipa oh aha nti ya ne ye ko ye wo ya no ma de ko ba fode wo ho nemo so bi twintwa ye kwa mu di a ne pa ko pese de ka ho de a ene ono no pese ye de ka ho ebetimi akwa ko duru se obi abetwintwa ma ne ma mo de na ka mo ne ma mo de ko ba fode no o se ebetimi aduru sa na se aduru sa pen ebetimi aduru sa e se ebetimi aduru sa oh du ba bia mpani fo se enwansena oh o pa se me brad ni siefu no what I say enwansa pa se me brad ni siefu no e je bia ye se da na so na de a na se why ready se o pese o ka ho me ekoya de kure ekwe ndi a e mama akogya me akwakoye na ono mo kwa obeba oh when ye eduru ho de na nanu ba kire na ebe ye o ka se ma ne mra ba o ka se o beje ekwai eni ya be ya adwuma ni na awie nti e fa no ma fore a ono de na nanu na se kasa kwa ne ya adosu sesei biani ye ni ehunu za de na ehu ye sia wo nkwa de a udi utreje
ɛno deɛ sɛ Adom efiri na nsa na nyina no bedi san komo na efide bebere no bedi san komo na akyerɛ sɛ dwumadie no de sɛ na tintim obi ampie na wo so ba pia me ba yɛ ndɛn me kyekere no na mo pie ba wi a na ya ma akɔgya me akɔyɛ ade a yɛkɔyɛ no sɛ oni adwuma bi adi enti na wo so wona ebi asipen sɛ monam sɛ bia mokosie brempɔn bi anaasɛ ɔhenkasie bi na obi abetwa mo anam ama efiri ba fie ba sɛ mu na wopɛ sɛ wo hu sɛ bi asipen titibire mu asɛm ana titibire mu asɛm ana ɛsɛ yɛsua deɛ titibire mu asɛm ana oh titibire mu no na mini hɔ ntimi kyerɛ sɛ ebi si yɛ ba yɛnka bi nkyerɛ o na mmom Asantema kyekyerɛ no sɛ wo sɛ wote abakɔsɛm bebree a ansa na Asantema bɛgyina hɔ no mpanifoɔ bi de ɔmo kra no ma bɔ afɔdeɛ ampa twebo akɔdua na twebo akɔdua no mo ne ade enti no ɔmo nyinaa nso yɛ bia yɛ no mo kyekyerɛ ma Asantema gyina yɛ enti yɛbɛbɛtumi asi mmere bi atwam yɛbɛbɛtumi asi sɛnea amane sisi de bɛbɛtumi asi na mo na meni hɔ ntimi nka ne saa sɛ saa pɛpɛ ne sie ne mu menim sɛ bɛbɛtumi asi saa berɛ no deɛ yɛ teteɛ ɛne ne hu a ɛyɛ no na sɛ anadwo no mo nantie mu no momfoma ni kan na ɛkɔ ɛbɛtɔ ni kan sɛ sɛ bia no mo nsa na broni ka sɛ mo ayɛ possessed asɛ honhom bi abɛhyɛ mu mu a ɛbɔ firi nipa tibia mu ɛno deɛ ɛte saa sɛ mani ka sɛ Asantema no yɛwura Asantehene ɔne sɛbe ɔkɔmfoɔ ɛkyekyere no yɛde tumi ɛyɛ ɛhyɛ aseɛ de kyekyere yɛde tumi hyɛ aseɛ kyekyere nti ama tumi no mu odu nti no baabi a bɛduru bi a wɔsɛ obi a deɛ yɛ adwuma biara na yɛ adwuma ma ɔtumi de yɛ adwuma sɛ bɛyɛ a Asantema bɛgyina gyene deɛ ɛduru hɔ a ɛba nana wɔ biribi a wopɛ sɛ woka kyerɛ Ghanafoɔ titiriw ne Asantema ɛnɛ yo Madaroma deɛ mewɔ ɛka kyerɛ Ghanafoɔ titiriw ne Asantema nyinaa ne sɛ sɛnea yɛsidi yɛ amanneɛ yɛ adwuma Asantema ɛno na ma Asantema gyina hɔ kirim ɛno na ma Asantema emudie no ewie pɛyɛ wɔ wiase afa na nyinaa afi sɛ yɛmfa yɛ amanneɛ ni agorɔ baabi wɔ hɔ a eduru bere bi a wɔde musua aborɔfo esuban no mo ne yɛ de yɛmfa ne saa esua aborɔfo no kakra bi deɛ aka no deɛ amanneɛ no yɛ mamra no gyina hɔ edim deɛ mɛsɛ ma ahwɛfo nyinaa ne sɛ wɔn hwɛ sɛ amanneɛ ne mamra bɛyɛ adwuma na aboa ma Asantema agyina na emu ayɛ duro ɛna mmeranteɛ baaba no mabaa no ɛmpɛ sɛ wɔde amammerɛ bɛyɛ adwuma ɔmo mpɛ sɛ ɔmo ma papa yɛ adwuma obi sɔre ano kasa tia pani odi pani mu bi atɛm dabi amane kɔ aso wontimi nkasa tia pani sɛ pani fo a yɛwɔ kɔ ɛfa so ɛkasa kyerɛ pani ne nyinaa no bɛdu bɛ na ayɛ no mɛ ana ama yɛ nkyiri ma no timesrɛ adɔfoɔ ne abusuafoɔ ne ahwɛfoɔ hwɛ nyinaa sɛ obiara ma ne nkɔ ne ma ne nanom ho sɛ ɔmo tete papa kasa fi kasa buru ɔmo kasa kyerɛ mpanimfoɔ no ɔmo bɛgyae na emu ɛnda nso so sɛnea mesisi dua bio sɛ ɛnɛ yɛbɛkɔ abusuakuru a yɛbɛkɔ akɔyɛ amanneɛ enti yɛsrɛ sɛ ɛberɛ no so a ɛfiri no nsia na ɔso kɔ no nananom abusuafoɔ mu nyinaa obiara nwura dam na mbɛkɔyɛ amanneɛ de ama wura Asantehene ama wura n'ahema a ɔkɔ ne baabi no na yɛda prapra kɔma ma no ama kɔma adwobɔkɔɔ ɛfiri nɔnson ɛkɔ biara no menim sɛ yɛbɛkɔ ha bɛɛ nonum nti nonum no kɔ nɔnson no deɛ na wɔ sɛ obiara nwura dam na ɔsɛ obiara nwura dam sɛ bɛyɛ a ɛkwan mu bɛda hɔ ɛfiri sɛ our secret is our power nti yɛ secret no ɛyɛ important to us ɛho hia yɛ paa yɛsum asɛm ho hia yɛ nti mpɛ sɛ obiara bɛhu ni a nananom ɔyɛ anaa no yɛn nyinaa ɛwura ne kyɛme bafoɔ kɛtɛkɛtɛ de tu da saa sɛ yɛmpɛ sɛ obiara de ne bɛhunu nti yɛsrɛ sɛ obiara hwɛ sɛ ɛkwan mu bɛdwe bɔɔ ɛkwan bɛyɛ din ama yɛ na ɛnyɛ mu akɔfa akɔyɛ amanneɛ ama Asantema adi mu na gyina hɔ na afa ntoma pɛ ɛfra daa ne da nyinaa nana usuma yɛ na wase elim sɛ odwumadie dɔɔso ne sɛ de waka sɛ otumfo pagya no mu kura bɛma ho ha na wakɔ akɔwuram akɔ yɛ onyankama de kakra nsa na wate asi mu no deɛ duro deɛ yɛntumi ɛne ɔntoa so nkɔ hɔ san sɛ de okay oyɔnko ne me kura na ka sɛ meni wachi nkɔ awanhra na mansa ama ani sɛ ja wopɛ sɛ wokɔgya me deɛ a mɛtumi ama kwa ma wakɔ akɔgya me sɛ wobɛkɔ deɛ a ɛsɛ nkɔne sɛ mpɛ furu hɔ adi ne sie nti menyɛkyɛni ɛmfa mensie wadaroma nti mɛda wase na wokɔyɛ wie a wɔkyena na mɛhwehwɛ wo na deɛ bɛkɔ akɔsie bia na mahwɛ sɛ yɛbɛtumi atoa so adi nkɔmmɔ foforɔ bi a mɛda ase bebree sɛ ɛto nsa frɛ wo so wobaeɛ nti nana wosu ɔtumfoɔ abusuakuru ahene ɛna wote sɛ yɛne no ɛdi nkɔmmɔ ɛno na yɛbɛtoa so
yɛbɛto aso na ɛnɛ opening pa baako a ɛne ɛba akan amammerɛ ɛne ade a wabene mu yie papaapa da bia wotene nka ɛwɔ Peace FM so wɔhena gyekum wɔka twi matwi yɛdɛ bibi kyere yɛ adwene a wɔhena gyekum yɛ akoro ya ɛsiane sɛ linguistics department ɛwɔ Legon odi akotene wɔ hɔ no akyerɛ nipa bebree kasa ne nti no nanka ɛbɛyɛ den bɛyɛ ya sɛ amammerɛ deɛ nte sɛ amani ahodoɔ ɛte sɛ etwaguo na nipa sɛbe deɛ kyerɛ yɛ adwene wɔ asante kasa ho yɛkɔkɔ bi saa na yɛhunu ha enso wakyerɛ sampa asanteman ani mu akadeɛ ne ho bibia no ɔte aseɛ no ɔgye to mu nti efiri na fo anan nyinaa no mehu ɔhene wɔ ha ɛne ne yɛnya no a yɛde ne di nkɔmɔ ɔhene yɛmo akɔ baba Adom TV so yɛgya medwo so oburu megye sɛ wo ho yɛ apɔm deɛ nka yɛ nyame adom me ho yɛ paa mekae sɛ mfie nwɔtwe atwa mu saa berɛ na nafia kɔbi ɛtɔɔ fa mu na yɛgu so a ɛfa ho nsusuansoɔ de ma manfoɔ yɛne wodi ahyia ama yɛne wobɔ nkɔmmɔ yɛda ase paa sɛ wagye peneɛ na wobɛboa adwumadie nana wahwɛ wodeɛ yɛnmu nkɔmpɔ no nkɔ akyirɛ pii mfie nwɔtwe atwa mu sɛde adwumadie ne kɔɔyɛ ɛne afeedie yi wohu nsusuneɛ bi wɔ mu sɛ nipa otu na nyina na wani mu ana ɔkɔ ɛnɛ deɛ no ɛyɛ sonko wohwɛ sɛnea yɛsi ahyehyɛ nneɛma ɛwɔ ha na wohwɛ nipadɔm a abɛgu ha no a wohu nsunsune wɔ mu ɛdɔm na ɛba yɛn nyinaa so asɛ yɛtumi ahyehyɛ ama obiara nya baabi a wɔrefa ne baabi a wɔregyina ɛdeɛn na ma saa nneɛ yi ɛda die saa no megye de sɛ wofa adwuma hodoɔ a ɛwɔ ha ɛne nnwuma a ɛne kankan mo da wobɔ anwuma no sɛ moakɔ mo anim monim sɛnea mosim hyehyɛ mo nneɛma nti meto m'ani hwɛ ha nyinaa mo a moakuakuo no ɛnam wɔ ha nom ɛna nea aboa ɛyɛ bambɔfoɔ no sɛ nyɛ baabi a na wobɛtumi afa bɛkyiri ha mahu sɛ yɛde bambɔ enti woyɛ obi a w'ani gye atutura asɛm ho sɛ ha na wobɛtoto bɔtɔm ne ade a afi deɛ ɛmfa ɛno nyinaa ka ho nana ma yɛnhwɛ asanteman baabi efire mpɛmpɛnso a bɛduro asɛ n'animonyam ɛne ne kɛseyɛ no toa na etu mpɔn wobɛka sɛ ɛho ahintasɛm no ɛne deɛ hin ɛyɛ nneɛma ahodoɔ bebree ɛna aka bɔ mu nea menim sɛ yɛfa amammerɛ a egyina hɔ ma nneɛma dodo a ɛka bom ɛma onipa bi woda nso efiri afoforɔ ntɛm na nneɛma ɛka bom no baako yɛ ɔkasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kasa nyame ma yɛde twa ofunuma no wobɛka deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ waduane a wodie enti sɛ obi yɛ asanteni a na ɔkani a na ɔso deɛ ɔmpa pɛsie ɔmpɛ fufuo gye sɛ mmɔnko a wayera dada afei yɛ afadeɛ wode to ani hwɛ na hwɛ mmarima ɛwɔ ha wohunu mmarima du bi a ebi a mu mmienu pɛ ɛna hyɛ ataadeɛ ɛno ma yɛ danso sɛ aburokyerɛ ne yɛyɛ yi anka wobɛhu sɛ coat eti ɛnom nyinaa mentwawa no ɛma ɛtwa yɛn ho ahyia wɔ ha kamera ebetumi afa wɔn nyinaa baako kura ni ɔhyɛ asomadeɛ obi yɛ akyimi ne duku ɛno ɛka ho ɛna yɛn hene otumfo a ɔte so sesee no wohwɛ manhyia ha koraa mfie bɛɛ duonini ode saa brand toto ɛnɛ yi a wotum sɛ manhyia asesa koraa satam sɛ ne yɛni FM station wa sesee yɛwɔ FM station wa sɛnea yɛsiesie ha no otumfo ayɛ adeɛ a ohia abasobɔdeɛ na sɛ woyɛ ɔhene na woyɛ biribi a ɔyɛ no na ɔmanfoɔ no hwɛ a ɔmde anidie ne obuo kɛseɛ nso ma wo nti ɔn sɛ otumfoɔ kaa sɛ ɛnnɛ ma obiaa mmie store kɔ adum kɔhwɛ kɔ bantama kɔhwɛ ɛhɔ adane sasama ado ɛsiane sɛ yɛde anidie ma ɔhene asantefoɔ fa no sɛ ɔmo woyi nyame a nipa baako a ɔmo som no ne otumfoɔ nti ɛhwɛ wɔ nyinaa ɛsɛ obiaa pere sɛ obɛduru a na wabɛhwɛ deɛ ɛkɔ so ɛtɔ da bi a wobɛhwɛ ane abɛɛfo kwantempɔn kwan so no na nipa bi nkasa ntwi atɛnie mpoa ne adeɛ na otumfoɔ wɔ hɔ kumase baabi nyɛ fɛ otumfoɔ wɔ hɔ biribi nkɔ yie nom ne ho nkeka ho sɛnea yɛde sɛbe yɛahenie ne mpuntuo ɛbɛfira anaasɛ bɛhyia
ebia nipa bi bɛte ɔmo ho ase sɛ bia adeɛ bi wɔ ebia ɔhene so deɛ ne nso ɛnyɛ n'adwuma anasɛ ɛyɛ n'adwuma onim sɛ aboa no ne ntakra enema yehunu ne kɛseɛ nti wobɛkuma noma bi na ne ntakra na mana yɛ kɛse wobɛtutu no ho na ka kete ɔhene ne manfo no ne ma ɔyɛ ɔhene na ne manfo no bɛma wayɛ ɔhene a ɛkwan a ɔfa so ne ɔmanfo no tena sɛnea osim hyehyɛ ne nneɛma na afei ɔmanfo no ɔmka no ho sɛ ɔba sante a wi sante hene a amanhene no wɔ hɔ abrempɔn wɔ hɔ ansane akwa akɔduru odikuro ne afiri odikuro so akɔduru abusuapani so nti obiara de ahyɛ ɔtɔ n'ani a ɔhu sɛ otumfo wɔ hɔ nti ɔyɛ biribi na bɛtia otumfo a ɔmpɛ sɛ ɔyɛ ɛno nyinaa ka ho na ama sante na apagya ne ho saa empuntuo ɛho asɛm ɛyɛ ɔhene adwuma sɛ wohwɛ a yɛfiri teteane a ɛyɛ asanteman teteana bonoman ɛbaa sɛ yɛn nyinaa bɛhyɛ aban ase deɛ sɛ wohwɛ mu pa a nka mpuntuo no ɛyɛ aban mmom asede na mmom sɛ woyɛ ɔhene a wode w'anim onyam so ɛpere adeɛ ɛba wo mam enti saa na ɛteɛ ɛnɛ ɛkame yɛn sɛ yɛamammerɛ ne amanneɛ akɔyɛ mo mpanimfoɔ ɛne bi a yɛnom a yɛdi mu akyi ɛdidi mu anammɔ nsoɔ no ɛne yɛni ko ho wɔne a aka ɛfefɛ ba ne deɛ asɔmfa amammerɛ ne amanneɛ ne nyɛ hwee ɛdeɛ ne ɛbɛyɛ afa wɔn deɛ di nka ɛsɛ yɛ no sɛ ɛsɛ nipa biara hu baabi a wofiri na wohu baabi a wofiri a na wahunu amammerɛ ɛwɔ hɔ no nti sɛ obi sɛ ɔyɛ asanteni a wofiri no wɔ sɛ mefiri dwaben mefiri kumawu mefiri bɛkwae na bɛkwae no moyɛ deɛfoɔ ɔsɛ yɛyɛ asantefoɔ ɛsɛ wotim hunu sɛ woyɛ asanteni deɛ nneɛma a mabobɔ so a ma amammerɛ yɛ mua no wonim ne nyinaa wonim koraa wasua ne nyinaa na afei yaba efie biara saa na mimi hunu efie biara wowo fie ɛdɛ na moyɛ a ɛbɛma akan amammerɛ moka saa oso dabi yefia de nkɔla no oka twi kura a ɔmo nteje sɛ ɔka brɔfo wana ka kyerɛ hɔ sa akɔda no ɛne mom deɛ ɛniwu ɛnso na sɛ aforo man na no na momo frɛ ne sɛ ɛyɛ mo ani bie onhyia British a ɔse French ɛna yɛ ne kasa onhyia France ni a ɔse English na yɛ ne kasa ɛna me ma sua hu sɛ akɔda bia osua no oka sɛ wɔn sua kasa nan enum obesua a ne deɛ no a yɛde twa mfuma no ɛka ho nti oba no obetumi asua twi asua French asua English asua Chinese aka ho nti yɛyɛ we nyinaa sɛ efie o ne ufiefoɔ yɛ na mimi ne me fiefoɔ yɛ na abrantie ani ne fiefoɔ yɛ a yɛbɛka bɔ mu no na yɛ nyinaa ama yɛ amammerɛ no etumpɔn obi bɛka sɛ ɔmkɔ sukuu ɔmbɛsua ɛna ahen dɔnhwereɛ ahen ɛna nkwadaa no ɛdi wɔ sukuu mu ɛdi sukuu bɛkyerɛ ɛsɛ asɔre ahodoɔ no nso ɛbɛ mu na yɛn nso yɛkyerɛ na afei aban bɔsɛ aban asɛde sɛ ɔde sukuu mu nhyehyɛ ba a ɛbɛma yɛn nkwadaa no sua yɛ kasa nana ɛdi o sɛsɛ yi mpɛmpɛnso a yɛduro yi akakra na otumfo bɛpagya no mu akɔhwɛ ɛyɛ na bere wa ani akyi amammerɛ kwan so sɛ ne maame so oni nua baa ansa na yɛde na baba bɛyɛ ofisom amammerɛ ne amanneɛ ni nyinaa akyi no yɛtwa baabi ato hɔ sɛ yɛmfa kaisa deɛ ma no ne yɛmfa Kristo so ɛdeɛ ɛma no yɛba bɛyɛ ofisom okay yes deɛ tɛ ne sɛ sɛ wokae Bible a Paul se aman nyinaa mmerɛ wɔn mo ho ase ɛma ahennie ɛne tumi ɛna ɔse tumi biara ni hɔ gye sɛ deɛ efiri Awurade nti ahennie efiri Awurade wokɔ Bible mu a apandada mu a David ne Solomon ne nyinaa efiri Awurade nti ɛsɛ yɛde saa sɛ yɛkɔ asɔre me na mɛsua nwoma meyɛ professor meyɛ emeritus na wonim mo amammerɛ na womfa obuo ne anidie ɛma wo hena nyame anim na wayera ɛkwa bɛn na asantema fa so ka ɛyɛ Kristosom ene sebe wɔnom nananom som epom nsaa ma ne timi yeye menyi ne sɛ ufra ntoma ɛkwa sɔre ɛsɛ eyi wadi sɛ wokwa sɔre na woto nwom ɛwɔ twi mu a
enisi eyi wadi sɛ okwa sɔre na o hyɛ chow a enisi eyi wadi o bɔ mpaeɛ wɔ twi mu enyi wadi baabi a ha nkɔfoɔ paa ɛyɛ nsaguo ɛna ɔmo adwen yɛ ɔn sɛ woyɛ kristoni na wogu nsa na ɛyɛ abosomsom ɛno nko a wobɛtu wohwɛ ne ne wogidie hihim a ada na wonyi wo ho mfiri mu na yɛyɛ wɔ nyinaa yɛyɛ yie womma bi wɔsɛ yɛyɛ menhunu abosomsom a ɛwɔ mu menhunu koraa sɛ akɔmfoɔ no bɛkɔm ɔmo abɛkɔm wɔ ɔmo de awie enti sɛ ɔmo akɔm awie no na waba woyɛ ɔkani waba yie wofura ntoma kama te sɛ wobisa menhu abosomsom a ɛwɔ interview a me no yɛ hu bɛkɔ so ayɛ me methodist ni a meyɛ na memfa wesiri ntoɔ ba yɛyɛ biribiara wɔ akanman mu a ɛhia amammerɛ a mɛyɛ bi wofo sɛ ɛduru mpɛmpɛnsoɔ sɛ yɛ a ɛwɔ sɛ obiara ɔyɛ santeni ebiara de ne ho gye mu bie na wɔhwɛ biribi sua biribi boa biribi anaa masua nneɛma afa sante ho nanso berɛ bi a mɛba ha biara mesua biribi foforɔ ɛnte saa ɛnka memfiri nkran ɛmɛdi bɛɛ nanan sɛ meba yie nti ɛsɛ adeɛ kye adeɛ sɛn nyinaa amammerɛ nso yɛ ansesan bi abam ɛsɛ wohu foforɔ a abɛka ho na woahunu dada a ebi a yɛyɛ afiri mu wobayɛ nneɛma na kakra na wasua wobɛtumi ne yɛakyɛ bi a obi te hɔnom a wahunu sampa biribiara sɛ ba sɛ yɛ akwasidɛ sɛ yɛyi kɛseɛ sɛ yɛtwabɔ kɛseɛ biara no anyɛ biribi korɔ so ɔsɛ berɛ sɛ obiara nim hwee a ɔnim sɛ yɛyɛ yi a yɛde ntoma tuntum na ɛyɛ nti obi a ɔwɔ ha biara efira ntoma tuntum wobɛkɔ adwabɔ no ase na ahemfo mmienu ɔmo kyene yɛ fitaa ɔmo ntoma yɛ fitaa nkɔfo ate bɛɛ wɔn yɛ fitaa deɛ wobɛbisa ho sɛ na dɛ ɔmo de ɔmfiri hene na ɔmo abɛpie mu a ɛno nko ayɛ adesuadeɛ foforɔ ma wo a wosan ho a ɛbɛha wo anyɛ hwee wobɛhu sɛ yɛsi ahyehyɛ ahemfo no ada ne ehu sɛ weetena ha ɔno firi hɔ a wee ne di ne soɔ ɛyɛ nhyehyɛ afiri tete ɛne ama no atena ase abɛpem dɛ nti meba ha mprɛdu mɛsua nneɛma ahodoɔ mprɛdu aka ho yɛate aseɛ nipa a ɛhwɛ yɛn ɛwɔ Adom TV so ɔmo a ɛtɔ da bi a yɛde amammerɛ amanneɛ no ho nsɛm saa to dwa a na wɔn ahyɛ aseɛ bisa nsɛm mekae nipa bi a ɛnora Facebook na mekae sɛ ɔsantehene se nnɛ yɛntoto store nyinaa mu na wo a yɛbɛhyia abɔnten no ebi a na wɔamfa wo ho ani obi so ɔnte aseɛ sɛ yɛwɔ kabimamenka bi emu na yɛde saa so no ɛtu kuro no so saa afɔ no de asɛm na aka kyerɛ wɔ mu asante yɛ ɔman ansa na yɛbɛbɔ ma yɛ Ghana no na yɛyɛ ɔmantease a yɛdi yɛn ho so na yɛwɔ yɛ hene a yɛde anidie ɛma ɔhene no yɛnim deɛ nananom fɛ mu ansa na wɔn bɛgye asantema asi hɔ yɛnim nkode a yɛko yɛ ɛne kwasi kɔkɔɔ koraa ko yɛ ɛma berɛ bi yɛyɛtumi ebu fa wɔn so nti yɛ ahemfo yɛntoto wɔn ase ɛna kurowura ɛne santehene nti ɛnam sɛ yɛde anidie ama no nti ɔse yɛntoto store mu na yɛn nkɔɔfoɔ anya kwan aba abɛsom a menhu mfomsoɔ bi a ɛwɔ ho enti ɛtɔ da bi a na ɔtanhunu na ɛya ɛtɔ da bi a na nipa bi di nipakuo bi ato tankuruwa mu a deɛ wobɛyɛ biara ɛnyɛ wɔn fɛ na mmom nyame ɛna ɛbɔɔ asante sɛ asante nyame na ɔbɔɔ ɔman biara sɛ saa aman no nyɛ yɛn na yɛhyɛ aseɛ ɛna yɛyɛ ho sɛ yɛ asantefoɔ ɛfiri nyame asantefoɔ kyerɛ wɔn ho na wɔn yɛ wɔn nso mpɛ sɛ wɔn hyɛ obiara so wɔ Ghana na dabi menhu ne saa megye sɛ a wote saa asɛm ne bi mete na sɛ nipa ɔmo adwene yɛ ɔmo saa no wowɔ ɔman mu di a wobɛte nsɛm a ɛmfa kwan mu na tɔ da bi a sɛbea mprɛduasa woka no kwa a yɛtie ne kwa woka no kwa a yɛtie ne kwa nti nsɛm bi wɔ hɔ a nyɛ ne nyinaa na wobɛtie ɛna deɛ di soɔ mpanimfoɔ sɛ sɛbea mprɛduasa nipa fon ɛna di asɛm fon nipa bi a ɔbu ne ho biara nkasakasa kwa deɛ ɔbu ne ho biara sɛbea ɔmbaabaa n'anum kwa ɔka asɛm a osusu asɛm no na wasusu nipa no a ɔka asɛm akyerɛ no na wahu sɛ asɛm no kɔ a sɛ na nipa bɛka
ansana wabie na no akasem enti ama kasa den sen sɛ wo nom adura nwono kasa den sen sɛ wo nom adura nwono esan sɛ ɛwɔ sɛ wodwen ho ansa wo nom kwini a adura yɛ sɛ nwono baako ɛne kwini wo nom a wote wo dam ɛna wo nom ɛnwona na wanyinya wanim na woto me kasa sɛ sie onim nipa dodo a ebi a wo mu tie me pepe bebre sankofo no wa manonenom ne ade nyina obi dodo na ɛwɔ sika kyɛ me emu dodo ho ofɛ kyɛ me dodo na ɛwɔ wa ɛkyɛ me dodo na animuma ɛkyɛ me dodo na wonimdeɛ ɛkyɛ me bi twam akwanya bi na mo de ama me sɛ me metena se na me ne mo nkasa ɛno nkyerɛ sɛ sabia mu me yɛ nipa kyɛ obi a nti ubie wa no akasa ubie wa no akasa hwɛ baabi a wogina akasa hwɛ nipa a ɛwɔ hɔ hwɛ botanti a wode kasa na hwɛ ne akasa no ɛtɔ fam a de bɛba ne nsunsuanso baabi a ɔman yɛ ni hwɛ ɛne ɛnɛ abɛɛfo nneɛma a ɛwura mu no wofo sɛ Asante bɛtumi akura ne mudie mu sɛ ya akɔ akɔduru mpɛmpɛn so ɔbɛn bibia ne wiase a woyɛ wadwen sɛ wobɛyɛ a wontumi nyɛ sɛ Asante esi nkete ne esi nkrakye sɛ ne ayɛyɛ abɛɛfo ɛmɛmba na mmom yɛnsɛ yɛ amamra yɛbɛtumi ayɛ na bi kora yɛayɛ ne yie akyɛ sɛ yɛbɛtumi minim sɛ ɛyɛ ana abakɔsɛm yɛsɛ distortion ɛta ba history mu sɛ deɛ broni ɛbɛka no preservation no kwan bɛ ne bɛfa so akora no a ma nkyirima no sɛ bɛ ɔmo ani ko ho no ba bɛhu okay me da se oral tradition me history teacher ɔkyerɛ madeɛ ɛwɔ first year wɔ nkransa na yɛwɔ rose no yɛwɔ 5 wɔ ha ɛna ebia 7 nti nipa 35 ɛna ɛkɔ 7 35 ɛna odi nkan kasa asɛm bi good odi kan na som na nso aka akyerɛ de odi wachi na waka saa kwa na saa base ya yɛwie ya no ɛna ɔse onipa na odi nkan na ɛnkɔtwerɛ ne ɛka kyerɛ no wɔ board so na nea otwa toɔ no ɔno nso nkɔtwerɛ deɛ ɔmo ya na yɛhwɛ na nsɛm no mienu ɛbɔbra nso asɛm baako odi kan na ɔka kyerɛ no ɛne deɛ otwa toɔ no ɛyɛ nsɛm foforɔ koraa nti woba saa berɛ no a na yɛntwerɛeɛ no a enipa ɛnam akaaka yɛ so sɛ sɛ na me wɔfa ka kyerɛ me sɛ yɛfiri ha ne yɛbɛtena ha ɛne yɛdɔ a ha kɔpem ha ɛbɛduru baabi no na asesa nti sɛ Asanteman pɛ sɛ yɛtena se na yɛ amammerɛ no ka hɔ de a ɛsɛ yɛtwerɛ ne yɛtintim ɛto hɔ deɛ wɔ hɔ biara deɛ hɔ biara ɛne sɛ otumfoɔ sika sɛe ɛna ɔbɛsɛe na yɛatwerɛ atintim na yɛde bi nso aba mo deɛ ɛnɛ digital ɛsɛ yɛ no mmienu nyinaa but digital no nso ɛwɔ nea ne sintɔ ɛwɔ na mmom nneɛma a yɛatwerɛ deɛ ɛwɔ hɔ da biara ana mɛda wo ase paa na wode akɔ sukuu menim sɛ biribi wɔ hɔnom a wobɛpɛ sɛ wobɛka kyerɛ Ghanafoɔ atwa to a deɛ meka ne sɛ ɛno a mebaeɛ no mehu sɛ Ghana ha amantoɔ ahodoɔ emu nipa ɛwɔ ha a ɔmbɛgyam otumfoɔ mehu sɛ ɛvɛfoɔ ɛwɔ ha menim sɛ sɛhwifoɔ wɔ ha menim sɛ wasa wɔ ha menim nipa kuakuo pii nti ɛno ɛka kyerɛ me sɛ Ghana yɛdɔ yɛn ho yɛnim yɛn ho yɛde yɛn ho di ɛna yɛboaboa yɛn ho nti saa ɔpɛ no a yɛnya a yɛde baeɛ no yɛmfa nkɔ amanyɔsɛm mu a sɛ onye MPP ni na woyɛ NDC na musia na adane ntɔkwa no yɛma nka bɔ mu a yɛwɔ a ɛyie tumi kyerɛ no yɛmfa nkɔ amanyɔsɛm mu ɛbɛboa yɛ nyinaa amanyɔfoɔ ne sua nananom anka ɛbɛboa ɛbɛboa paa sɛ nnora ɔmo bae ɔmo bɛhu deɛ kɔɔ so nti ɛno koraa ɛsɛ ka biribi kyerɛ m sɛ ei sɛ yɛka yɛn ho bɔ mu a bidi wie no yɛyɛ nipa baako Ghana wokyɛ mu a kasa ahorow mu no yɛyɛ kuo mmienu pɛ yɛwɔ gurufoɔ ɛno yɛ savannah ne mantoɔ bɛnum na ɛwɔ hɔ no ɔmo kasa ase sɛ gonja ɛne dagwani ɛne kusa ɛne foreign ne nyinaa ase sɛ ɔba aseɛ ha yɛn nyinaa enzema ɛvɛ dangbega ɛne akamfoɔ nyinaa saa nipakuo a mekan
ɛda ya de tutu nipa no obi ato kofi ɛgɔfo bi di kofi kofi anyi do ho ɔmo to komla a yɛ kwabena no ɔmo to kwashi enti yɛ fra kwa group of languages na ɛtoa mu akɔ Cote d'Ivoire na betwa mu akɔ Togo akɔ Benin akɔ Yoruba enti ya nneɛma bi sesɛ adan ɛna yama amanyɔsɛm ɛtete yɛ mu ɛmmoa wɔ biara ɛmfa wɔ biara nkɔ baabiara ɛbɛtwe ɔman no mpuntuo asan ɛde ɔtan kɛseɛ ɛbɛba yɛ mu mano ato ɔhene ayekum yɛda ase papa wobɛn nimdeɛ a wohu nimdeɛ na wonya nimdeɛ so ɔhene ayekum ɛna wote sɛ yɛde no ɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ hanom sei na kɔbe mmerɛku frɛ kɔbe mmerɛku ma me na mene no ɛntoa so ɛni nkɔmmɔ wonim sɛ mɛka sɛ ɔtumfoɔ da so te adwa mu a mpanifoɔ baeɛ no ɛkyea no wohu sɛ wɔmu a ne nipa ne bu fa so yɛkyea wɔɛ ne mpanifoɔ no bi asɔre a wɔmo ɛkɔ na wɔkɔhwɛ Asantehema n'ani akyi sɛ mɛka sɛ wohwɛ mu a ɛnkyɛ bia ɔtumfoɔ bɛpagya ne mu na ɔde n'ani akyerɛ Asantehema ne fie na ɔkɔduru Asantehema fie hɔ no a ɔkɔakɔhwɛ magya asefoɔ no ɛde no ato adaka mu ansa ne apagya naba ama no abababa bɛyɛ sɛbe ɛyɛ awufusom ɛde ama no ba bɛyɛ awufusom ɛde ama no yɛgu so akyɛ sɛ ɛneɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa yɛgu so a ɛnyɛ asɛm ketewa na yɛwɔ ɛyɛ chairman Kokofu ɛwɔ ha na yɛne chairman Kokofu ɛbɛdi nkɔmmɔ kakra chairman Kokofu no sante de hyia a ɔmfa ɛyɛ namammerɛ ɛne namanneɛ ɛnni agorɔ mekae paa sɛ na wɔtwe da no ɔbae na ɔbaa sɛ de obɛsi atutu ne ntoma na wahyɛ ne sepɛɛse deɛ Chairman Kokofu open life paa o saa o nso ɔfɛ saa na ɔmo keka mo Asante bɛma onim deɛ ɔyɛ na udi ayi Kokofu no ufiri Kokofu nti na efiri Kokofu anaasɛ ase akyerɛ sɛ mamema ahwɛfoɔ ne atiefoɔ aha wo kwasi dodoɔ na ta abisa na ɛna ni braba ɔhene atena ase a Asantehema akɔ agura na wakɔbɔ asɛmi so wonim sɛ manhyia ha yɛwɔ yi saa ma ahene tumfoɔ saa ma ahene ɔno ne manhyia fie wura saa ma ahene na ɔsɛe kwaku otia mmiɛnsa na yimfie na wɔwɔ yi ne ma yimfie no na akonnwa na wodie no saa ma akonnwa na wodie no ɛyɛ Nana Kwabena Kokofu the first a ɔyɛ me se ne papa ɛsɛ ɔnana me nana prɛkopɛ yɛde me toro no na me Nana Kwabena Kokofu the first tumfoɔ saa ma ahene ɔwɔ aduɔsonson nti me aduɔsonson ɔwɔ aduɔsonson nti meba to bɔ ansa nka ntwam saa ɔno ɔbaa baako anaasɛ mmaa sɛ ɛno no yɛ research a mede bɛma wakɔyɛ ɛno yɛ assignment yɛwie a mede bɛma wɔ na wakɔhwehwɛm na me nana me nana baa ɔbaa pani Adwo Apokua a ɔne Nana Kwabena Kokofu the first ɛwo me papa ɔsɛe kwaku ne kwaku champon ana kwasi poku me papa no mmiɛnsa no ɔno adeɛ bɛba na saa ma ahene de maa no okay adeɛ bɛba na wokɔ konkroma ase nso a saa ma ahene dia ahodwo saa ma ahene dia enti Kumase deɛ saa ma yɛwɔ mu fa na sɛ yɛyɛ manhyia fie wura na asɛm kɛseɛ sɛ yɛaba na wonim sɛ yɛbutu bukyia manhyia a gye sɛ saa ma pɛ ana ɔhene bɛtumi abɔ no ano twɛdeɛ South Asia asɛm kɛseɛ sɛ yɛba ne yɛbutu bukyia wɔ manhyia a gye sɛ saa ma ahemfie pɛ ɛna ɛwɔ ha yi ɛhɔ pɛ ana ɔhene bɛtumi sɛ bemprɛ aduasa wode biribi akɔ na no ade ntia ɛfiri sɛ me Nana Kwabena Kokofu no saa ma ahene no ɔko gye Asantehene abrɛ civil war ne siiw na yɛhyɛ aseɛ wɔ Adom pampa so post office ɛkɔ wie wɔ Kokofu nti me nana no a odi wɔn a ɛkoma Asantehene saa brɛ no ɔtɔe nti ne wɔfa ase a yɛfa no di adeɛ
prekope and we okonoma asantehene nti santehene de kokofuma ni nyina to no ana ye bona bodini twene sama nantwi gisemawu ansa na obi aye ohene so dom so eti bani say a idru amanfo so ane aka ya anom so enye ne kwa se ye ni abere na ye ta ohene akire wa abakwasem enu nti be biara so ohunu Kumase hene Adom Brempede 2nd Street wa hunu ayina oho no mekom no onsi a chiro Kumase hene the opposite meme nana kwabna kokofu the first na himfie oh okay ana aba menhia hanso a opposite menhia opposite ene sama hene ahimfie enti ye de ye ne oba akohoma menhia ye ne hwem ye prapra menhia fi se ohene eda yakoma so Nyankopon yi ye ma se ohene ye hwɛ se obedi ye na bibi biara mu senia obesom santema ma bia ka Ghana bia oso nti ye di bra ne nyaketwa akom ni nkyeremu nti na wamanyosem ya wo ye wo transe so kasa kora se de wo kasa tie no eda nso wo ne wafo entem na se ahimfie kakra wom ahimfie wo kase wom kakra sei kakra de za wot na efitwada ebesi nne se na wo dwumadie no oh se me katamani ti ade mi hu ani Nyankopon animonyam na Adom a ensada a odi Adom santema wira oti kokoso se tuna eda adi ne enye bibia sabe nyansuman bi no akotuo na anya aduro bi eya Adom bi keke ana odi Adom na onyame mawo na nimonyam mu ne na Adom mu Adom a eda adi mamansa nyina hu na de onyame pe na odi na Adom dom no enya nhyew enya force obetumi akodwom akotobi obetumi akostore akopebi na mom de onyame ahyira so free soro de abade this ono akasa open no de Adom nti ye hu free sabre nyina ada esenya na ne ye prince adisiye nye ne na asantema mu na Ghana mem ye adisiye na so hene kasa na ohene bie na no na wiase nyina betumi agitwi ne trada aba na nanso aba bechia no abesu no ene na di awerho de na ese kire wo se ayemfuti ne bi de dabi achi nsate anum ni nyina ajepe ebi de dabi achi na esanse onyame dom no fie nyansa no dom na kokoduro no dom no wie mu ne suru nyansa nti no otikokwa so ntu no ho on kire no ho ana 7 prediasa onye keke onye nyiyimu oka dom ni nyina no boa prekope no waye ne a ebeso onyame ani na ebeboa santema na ebeboa Ghana man enu nti amamra etwague a nipa nyina ehwe bie eda yenso se oman Ghana eda yenso se asante na ye ne oman Ghana nyina kan bomu na eturu ebra eda ye didabo eturu bra areho na ni nyina ye bomu na animonyamba nti mekata mani amte ande mi huna ene odo ne nka bomu sronko animonyam hye a onyame de Adom otikokɔso ana ede na wadama mene mpanimfo bia didi nkomo a omoka no maka kosi se de asie nkankan nro ahemfo firi omen afa na nyina ba ye nkambo mu no odo mbekere ye no bibia wo sa manyofo sua na menya amanyoni bia se wo akoro ya so na ado ho abete wo nyima ahemfi asem na wo ya amanyosem no kra bibi wo sa musua efiri dia ba hunu wa yie we ase ana fisa abrewati ada ne benkum so na otikokɔ so ma wiase nyina so tie mba papa ho sama hene ho ba papa de abai ye nden no so nhyehyɛ wo ho ne ade nti ndi na chi ne kɔ ahemfie Asantehema ahemfie na ɛhɔ ana me kasa kyerɛ me ho na me kasa kyerɛ nyame na me kasa fra Onyankopɔn afrɛ Asantehema ɔno ana dum mu ɔma ne nya nhira nso so mama yokuo new patriotic party na abra abrewati akoi ɔdɔ a ɔwɔ de ma mansan saa dɔ no mmra ye mu ani bia ko ye ne mmra ye mu ɔhaw bi a ɔhɔ tawatawa bi abrewa akoi ɔmfa nkɔ na ɔmfa nkɔ to baabi a 77 prediasa ɛma na chi bi ewu nti me de ne tumi ho fo dadaada ya aka ani sɛ anuanom ne adɔfo ne ye ahyia nyinaa ye bɛgye atum prɛkopɛ sɛ nkabɔ mu ɛyɛ ade a emu ɔdene
etimi wiye nkunimdie nkabɔ mu akyerɛ ne monyam akyerɛ nyinasoɔ papa ɛnɛ otumfo nti nkabɔ mu awiase ne Ghana asantema nyinaa yɛ akyerɛ de a ɛfɛ so obi ani agye ewom sɛ yɛtwa adwo deɛ nanso yɛgye tumu prɛko pɛ sɛ awerɛkyekyerɛ firi nipa hɔ ɛno nti nkabɔ mu no ɛyɛ deɛ aka akyerɛ deɛ ɛno ɛyɛ afisɛm mekɔ na mene me nuanom hyia anaa menya gyinaberɛ biara na mekasa sɛ yɛ afidie so anaa baabi a mɛtim bio sɛ nkabɔ mu no deɛ kwan biara so sɛ yɛnim mpo a party ne soro ne ne fluma ɛfiri asantema mu nti asante nkabɔ mu ne asante dɔ no yɛma no nwura yɛ mu yie sɛdeɛ na ɛteɛ kane no mpo nkyɛn saa na honhombɔne bi a ate asi mu anaa adwenbɔne bi a aba mfomsoɔ bi a yɛayɛ a no nti a yɛwɔ saa tebea mu no onyame ɛhu yɛ mmɔbɔ na yɛnyim fie hɔ na menim sɛ ahoɔden ne nkwa hohɔ deɛ abɛbɛm saa waka party asɛmi deɛ meba bɛbi sɛ asɛm baako ansa na megya ne mmom yɛnka amanfoɔ sɛ Franco Trading Enterprise ɔtɔn phone papa ne ho aka deɛ wɔn mu kura yɛ mu ɛyɛ Lawson Herbal Center ɔde Lawson Herbal Mixture ɛtiri deɛ duro papa aba afei ɛyɛ My Way Insurance ɔsɛ sɛ ɛyɛ My Way akasɛ No Way fa ho hyɛ mu na mmoa wo ne wabusua na level 2 mmaa no feminine wash wode siesie ho de hohoro akosua no mu a ɛmamu te ɛmamu yɛ hwam kama ɛna City Blood Tonic wɔn mu ato untimi ne de ohia mogyaduro a ɛyɛ City Blood Tonic ne kan fa mama dama ɛna yɛwɔ fikasie mu ɛno kwase wɔkɔ General Secretary mu de ayi GPRT party asɛm GPRT General Secretary ɛnyɛ GPRT na ɛnyɛ Ghana Bar Association me so yɛ lawyer ni ba mate sɛ wo party MPP wo so kɔ General Secretary New Patriotic Party yes no korɛ me ne anuanom adi nkuta ho form soro akosi mfimfini adwene na sipi sɛ nyame boa na party ne nhyehyɛ mu yɛka sɛ yɛnkɔ abatoɔ so for national elections a megyina me Kwabena Kokofu Mosomfo former chairman Bantama 2 times former member of parliament Bantama former chief executive Environmental Protection Authority Magiatum sɛ megyina secretary na menim sɛ mo nsɛnkyerɛfoɔ nda wobɔfoɔ wei deɛ adwuma no bɛyɛ mmerɛ hyia delegates bi deɛ no mu kan so wɔn abo yɛ deɛ yɛ pɛsɛ wo na abɛyɛ general secretary fi sɛ woyɛ mature wɔnim onyam woka no korɛ woyɛ nimdifoɔ ɔka nsɛm no nyinaa na mmom adeɛ baako paa mɛyɛ pɛ w'asɛm na nti yɛpɛ sɛ ɔyɛ general secretary sɛ nkutahodie wo ne media nsɛnkyerɛfoɔ nda wobɔfoɔ nkutahodie yɛ adeɛ yɛ fɛ papaapa na yɛ media no nso yɛ lusu wɔ mu asenamfoɔ nti yɛbɛyɛ wo general secretary na wakɔfa saa anamfoɔ no aba back obi deɛ wɔhwɛ no no ɛno nti ɔka saa na wɔse agu no saa adwuma no sɛ nyɛ den ebi sɛ menya wo na menya asemasi na menya ɔbɛnten na menya asemasi ka ho a yɛwie